enya rehemu nya ni da so se dane se bo abrabo no ebeyiye nanso ye wo man bi ni kuro bi ni fie bi ho ye tetu wo mu a ni da so no wo asebebem no ensem bebere vozo ya ye nka ha de nko a sabe abeti bia ya bakwasem twe konkono ka ya dansidi efama bi ebi nso particular place o mu firi mo sesa no ansa na efa di se ye kan kire odasani se wontie ye Afutuasem se edane se bu ebeyeye wo wiase ekan Afutuasem ho nanso etore bia location a wotie no dane ho yesa na hyew nkuran ne me hia wo kina na ase da so ye propra patra Ghana enyini awo wo se ni da so ya check wa brabo ne se akosi se uhunu wi a wo se obehunu se wo se afre utu anamo fufuru bi ana se wo koso hwe urade animu a okuru ya otemu mu ya wabusua bi ho a ya akohwie abusua ya okuru bi ho a aye sebita fracha akohwie kuru nti se kuru no se wotimu na so pese wo de wani tu urade so afato ne so nanso dwane firi kuru da no ka cha Abraham wasi firi wona ne waje abusuam ne kwa asase a me urade mesi ya wasase bi wo ya asase bone wo wani da so okura dwane firi so Kuroma no bitimi ya adwuma edimu a katim sa ada countries a nkokreska bam so na Afutuasem kura ye problem de obedie kura ho odene e ka ne sa na eduaka e kurowe mu a edi okuro bi ho ye mo ni da so ye hye hunkura na wo fa ho adwene wo gi afutuo nya na de prepare ho na otu susu nkakra na wo hwe se mi wo kuro bi kura na togo beji wa che wo man we ne yatimni de emu nipa abro ye kurobi we mu nipa no mo ya brofo ntunya hu no mo sa no a hye hunkura me nka se kokun ma dwane firi kuro nim Abraham urade am na anwane anko ani ye wote asase so da bia urade do no so ye me yonko makoma so ade magya no Abraham ye bone mra ne de ne bata Kristo nanso wo so wo metima ye bibipa bi dia ma wa ne mo betima se sa wote bia mu a firi asase na wote so ne so my Ghana no sebe emu mpanyimfo no half ye nkwase abafo di tu firi kuro nim dwane ko ne ko ye dijanjere maya ka bi Wasisa meni ye nisuo ana miniso ye subira kamesuo ma me man babe uti o man ye brofo man o man ntoto hwe o man ntimi geka ne ma mbom dia ba ne sa wo ani da so kora mfada ensiso abrantia no ho odene wo passion so obeya adwuma ebi ni ho onya adwuma ni bi so kora so a ye betua ka edidi natam ansa ne dia ka dua ma no eno wan kantim kura no a ye pe fort bi dia hye wo ye kipiska no no hu ni so ba wiase ana so wa ama na ofiri se kuro ma ye mu ani da so kura no wan toto ne ma ya papa bre na bebre eji me ka che ni otie ya aduro bona no sabe wa boni tiri mu pozi obewu se wa duro pa wo so okoto ndra store eye take it dwane eye aduro kese atuzuzu unya no ano no kuro na wotim bia na kumase na ate na mfa dwane kopenkran ba bi na nya ni da so ebefa go kuro bi wo se nipa ni nimuwa omo ya wa bro omo ma nko wanim ndisisa location kakra nyame ka che ni otie me no ani da so ni de nya awrecheche ni de nya hwe area wo watena wa cha tu kobro no foforo so ne koso nya awreche bia na aboafo no wakohia ne sa abro no ne so tu no watena wa cha obi animu ye nka se mpamfa ho change location ne koso nya da so ebedane yene ne ma ehia wa abrabo ma se wa ehuna ibehye wunkuna ya emfa hwe mre wa abrabo anada so tetenka oya jonki ahia duse na ye kaze ebeyi nkakra so kemiza chinchina ebeyi nkakra no despite the DCK bro tinka ho jonki ilai ho na be ko seje never start adwuma na ho na de brewo pie firi ho ansa na obefa Afutuasem ne se me busto be ko ne ma be dane na fatima dane ne se futuo we ye tu obi etie bi nanso nipa ebeje omo ye mienu so omo ye 1000 na mienu pe ebeye sutie no ene betima aboa omo edi ebesre eya na muntu edene na esi wo Bible mu bebre David tesera so wo hwanwan so no wani da so se niam bedane niam bedane na David tu ho anamo kosi da odi aduane komani nuan mo hu se Goliath jimi ne ho no so akwa we de okokon kodene after kodene na urade bie kwan die mehye wunkura se be ye se tenafie fa wonsa sumu ano ye ka je se onipa bi obo ne ho so no onim Kristo niam dane de ma no dime nkun we be ye man so wo adwuma kase bi ye sole waka na ye sa adwuma no Oti akura bi ase mu ye nipa be eye busia nko a otwempena kura kwatwu ni ampra mo da so tete se akura se na mu nyina ma wo ndi afie na na ma hwe mo ho awo a de no me kura betena mo so ndi ani da so bi ani ho
abusuani sika prenim ana mo am say wo mo mbere na yeyo aba ba kuntu kwan frifie o metra kuma se hozo me hia abusua foforo ntwempena nware na no mo mfa nhira foforo nkoto abusua no so me ntra on kanje ebeye ne yese firi wo ko na ebeye firi ba bi ate no firi awade fo na wote ase na ko mpratwe fo no jaito na nya ni da so se nya mbrani me menya papa ni bi menya awade papa ni bi tumirika ko wo hene ba bia wudi wako na nya otena bia ntina asase ba ko pe na oto na akoko ntokwa pe sese bi tu pe du akonto bi ko pe bra bi bo we ni asam ne ka che no ya ni da so nya ye be bo awo wodi adwuma ba ko ye di wani sa ada sisiwa bijaya na adwuma ba ni menya ye bijaya adwuma ba ni menya bo mu so solo waka one day kra o masumdie mu eno mu nya asam pa mo che o me di si ya na kokko he ba bi be so awosoro eno ne ani da so ya ka che o se so awusu adwuma ba kum na akatua kra ma ekom de wane em nkoyie no firi ho ne nya ani da so obenya foforo e betua wo ka se ani da so ne de ma wo ne enye sa wo mpebra wo tifie ne asi nyame be nyame woni nsemu nu sa solo waka ye bibi SOMPA ya nse abeboa wudie nse abeboa ye nimse ye wo Israel nyankopɔ bi watiase wo nwuye oboa de waboa no. That's what the Bible says. Waso osoro oboa wo nipa waboa no. Edi soro waka anwumire tutu anamɔ Joseph asunda ye na fa na brempon ye ho ye ni enim se Joseph se de awurade aka fa no ye nipa kase na enso na ne fipamfo ne mantam na busua asori atia ne kra ma sa de ni ntimi mam Joseph antra fa ko otimi ko ya akosom ko ye house boy obi fie nyina ekowie na fia sankofo no ne ye ka atro mo se be ye yie omo nkoma koma ntonya wa da bi ate de masumu ano ebe ye kwaso a bo ho so ka bibi chase there nyankopon da korpe obe surprise o life ama ne ma akoto te dia ma na me de me ka che Ghana ni bia wotie me se kurowe no kwase ampafo ne doso che nyansafo no di se bere bi ba na kwa bi ba se tutu firi kurowe ma me ntra se mfa nya akwadro na yesa ebe ye de so divorce am se ye nkuranhye ye be ka kire oboza ya no kuroma omo ma ye nyina buzo omo so omo he obeti ya se despite okwa abrochire obeti ya madwuma bi okwa abrochire ubati ya yiwo coverage omo yeze omo ye nyina hona ni ji akase hona kotris kakase ne ba ndi ade na wa utima afi na bobra na mishe ungwa zo de tena haya ne bi odi na ade ye no edane a nso ko ese se oba abra ese se otutu dance bo abra bo no be famo eti awa ofozu amna ne nkwa wie ya ema waba mumu ofoso be ma na asem we no in someone a best started programming a electricity in someone in Ghana, Satram in someone. And no, a more futu and a 1 year, and I say, and then no airfa, I will quite be so. Of course, a bamboo. Bibi na kofa bibi ba na kwadana bamboo. Na debi ameka. Ye wa Afutuasem bi wa Ghana nkwa na se Afutuasem ni tumayen. Obani edidi ajawa. Oh, da chu benyesika. Amawe nho ye won sem bebre amawaba mu ba ma hwe asem prenso a obesa sore prenso ya kekase ya na de atu ye hofo na ya sore ko afoso minim o se ne ye ka sem bi se obi abambu asem no aye ka te se boy obi ye portrait fam otimi ko fa nkokɔ na nkokɔ ni nyina wu wan hwe abambebu de bia me kasa se mo se so hwe abrofo bo a boni elu sukura se no na wako gya ne supporters na anim na obo ne nsem ene anye yi a ochina ebefa ba ye ne de de wadodo eje di se ye Afutuasem se ya ne de atrawo ne de ahye mu ente sa nipa be hye ne ho akomfo ya bambuo no ofuso anu odin na me hwelu mba ka asem bi Afutuasem ya na ye di kan start ye ofuso obi akofa 7 fish obi the electricity na ye adwuma ne last nya no de ye business ofuso edum light ne no ma sei o gyan se sia ne school fees ba ukoyi sika ye teso ade a obekwa akoto no ana sika de ba akoto ba be ni anytime anwu no sika no wa manfa so bia ukoyi so asate wan hwe ya business a wo ya wo de sika ne koto no eno so a collapse no oba mu musan ensu ni nyina no ya na ko wie se wuti asem pani pa Afutuasem a se obekwa akɔhye ho ahoma wudie se bi wuni da achi asem enne ne nkoyie na no ma bi wo ya besre se wan hwe ye pa no wan ti Afutuasem no foso wan hwe abɛhye ho ahoma
me do maybe na kwato so obi sabe wawu na wutie ne nsem a ene tebia wonam wode awu a wugya be kasa wa bre na wonko enoma ha ofoso enoma ha ye ne bia anya tren ofoso nya sa na obi anya samne wobi yiti dem na no dem wo suja se wo ye hu hwenye ni bibia collapse ya dum later man ne dan ye dem ya dum later ma sabe na ya friends ne shop ye dem okoka kire wan to wan hwe yi a abambo ne de wo ya de ya ne Ghana de abambo de se be free se be ma be hwe asem preso no asan so lo preso ei ahwese ne bi okura ohwekura ho nsan sole anu odin nanso ni nyina no se ye ka kire wo se mo ya dinti enna mo ya dinti ko se wan ma de ye serewo ye nka ye na mu sha na Nyankopon ye hwe no na dakope na me pepe ja nensa e ma no mafa anu odin ofosuo me de me nka na ada the way no ma si ko se first no ni enim Ghana pa no enei abambuo de metima ka se nipa dasani bi onam Ghana bia dodo na abamabu e wo kwan bi so pati e besre e tufo enko so hwanwoma because idure ye twa so mpo no ya no woni da so se obefefe aboafo ni wo baabi ya kan ofosu ya se debi wa obeda sore no ofosu na ka prebakra ni hu na nsu behwe ni wonya ko obi ube no obi afra obi na fa sa na nyame ye na ade enti se obegja hu fra brosa so abehwe fam se mfa enkoyie se bia ono ma bi sai na wugira so se ade we de mabama buwe enkoyie ampa yenkrofo bi kasa eso na ma peya yenkrofo bu okromo ye betima kekata mo start ye hu bi bata bambu ama nenso oba ne den kamodak na o se abasa ti ebesre obi a wotie bia no nti ne se sedura no mrese ya na wuchi mo afidie beto asem panipa ye program isu a e wo SOMPA ye program isu a ubeye nhira obi a wakwaka na no adura wuo otie ye program wo se ye adura na simi nkyane nkambanu mawu nanso mafutusem nti majai ti ebesre obi bia bambo ndie ye ka se ye firi a yentimi yimfiri ho nanso ye tufo se nkoka wano adura ngu ne hwede nyame beye na nim se shebre sesafo no obaisha ye shebre e de amaye yese ni apro na tete ase no eno na Awurade ya na ofa eye ni ye enti enwumre me ka kire obi a wotie yese ni apro tete ase ni da so ni mo eno na Awurade fa ye no ye me se ni apro tete ase ni da so ni mo eno na Awurade fa ye no ye me se eno na Awurade fa ye no ye eno na Awurade fa ye no ye ni aprotiti asai ni da so ni mo eno na Awurade fa ye no ye se eniema nkoye eniema atoachiwacho eniema toto ape ede amawo a meka kire wo se enipa na aka bie onyankopon onyanka bi enti se de abrabo na si akwa akodro bia no ne yesre wo na anwumre ya se emfa wano enka sembone emfa ma ho Awurade awiemu nya ne sachirana da bia meka se eye nkranhye afutuo de ma yense o sese dakro eye onyankopon ni so emfiapem na emfiapem eye ono onyankopon na ni so dakro dia enkachi ema wodasani bia na anwumre wagebre ni adaje na otie asem ni pedwumedie wo SOMPA TV na ohwe ye na wosa etie wo SOMPA 93.1 FM so ewiaso hwe no eya akwantuo obrano se na esitie no eye dani a wonfa no tote eye dani a obekwa achiwacho obekwa akoto gwotemu obekwa akoto afromu eto da bia obekwa akosi desert bi so ya chese wutu na akra fifuto no mu aya na enye yie na so se wo hye wo hu nkunan na wabɔ ho so na wo de wani ato Awurade so a enhira ne wo o se enhira no obi a o ma Awurade eye nani da so
oyo botenti mo ye de ho twe na ye mpa nhwe da biara da eya abribia oman social ebro ne maso ema yenso na social ni bi wo kra pa ba ya no de so ye ngidie e de ahwe fi sesa social ni ho a enya de nkunimdie beba enti obi a wo tie ye na anwumre enka achi enfama onkofo ya na sa wonafofo yonkofo ya wo no mu si so nyina no omakwo mo anim de agyaw enso meka se kra wo school mo kra na abo homoden che wonom wo sha brabo ase fefefe na wankasa wo plans no ewo animu ewo soro enso brabo ne kwo nanimu ano wanti jame wanti somu de hu ya ne se dakro wo niam nyina asite se de tu job no na hwe job de ne se de niam se kwa awieye na se ofa niam wo hwere ye nyina mo ho akire ne de a na ye ka kira wo se job onchewo oye nipa te se wo anyankopon ene bo ye nyina ye nti no ye ka kira se wo nso no wo brebeba nyankopon eye hyebra sesafo ono ananim adekudie nti a wodu bedua asase so until said the bota ye beba mu ama wo no nyankopon onja wo mu etinya ni da so e wo Kristo mu ne fa wo bata na de ehia mea no emfa woni ntu nipa so tresam ne se no menka obi a wo manipa ye na ni da so sa wo ma asafo awurade ayi woni da so no ayo botantim sa wo twe na anopa awia nwumra wo mpa hwe da biara da emfa wo ne de asie ne emfa wo ne de nkofo keka enipa na se wa feli na so nyankopon won ka bi ni nyina no ne se wankasa no obebo ho so te se de make no na je ho tum say you are not a failure ya ma wa ma wi asese wo da yenkuguo eni na mom hu se wo yenkunimdefo wa ma ma yeti anaso wa ma ma yedua na mom wo yetire eti se de da make no ansa na god beba abonte ame ye hu ni se hyren no eya na fagye mu ansa wugya no e na wonam mu no bomoden na ma bibi si wani so se eja no na ma fam no but me pia frigya ni mu a me de ade kokoya e hyren te se gold e na e ba abontinti no wani monyam no e twen wo de ani so begina pinti wo nsohwe bre mu na waka se da bi de adru mu sesia no ye nsohwe bre na nkunimdie e wo nsohwe achinti no me ankasa me nkunim abote na nche me de bebo mitinti no nyantobo ase ma ho me fa ho toto afefo hwe no wanya comparison wa brabom na enipa ye nyina ye nye pese de wo bisi e kwa nanim ntentem no e bi ode mampamnika na ekwo woda no ho abosoma kotere woda no ho achechede na woda na nwa na wode brebre kwa me ka cho be kwa kodru na be kwa kodru nso e wo nkunimdie mu abra boni bia e meka nkunimdie na anase esusaso boni bia meka no ntofo so be ma me de manu si branding tin ka cho bia se bibia ni ho a aka echi yakopon be so mu oda so akura wo mu mpo na mom eniema kakra bi e na wo ma na ye nsohwede ama wo awurade de ukosie e won social brem no oyiwa pia wani monyam sabre no na watamfo no wasrefo no won ma ba ba ya dansefo na hye Kristo ni monyam owo so be mama me fama no si ase no medase